Nyom nsong Awurade me Nyankopɔn wo na me dwane me beto awo je me mataafo nyina nsam na yi me na wansunsuane me kra se gyata antete me mu a ogyefo ni ho Awurade me Nyankopɔn se maye yei na amumuyode bi wo me nsam se maye de one mete asomdwe mu bone na madidie oha me no amim bi kwa ma otamfo nta me kra na onkyere na ontiatia me nkwa so efom na omma manim onyam nyefom Awurade sori wabufuo mu ma wo ho so tia ma ho hiahiafo ene eden na nya ne mame wo a wahye atemuo na ma aman asafo ntwa wo ho nhia na sane free won so kosoro Awurade bebu aman aten Awurade di masem se metrene ne bem ho a ewo me mutie se abonefo bone tu betwae na ma otrene ni ntim na wo ne trene Nyankopɔn a wo so akoma ne sawahwe mechem wo Nyankopɔn sem oje akoma mu trene ni nkwa Onyankopɔn ne otemufo trene ne Onyankopɔn a oteatea da nyina se obi anane ne ho a ose na fena akuntu ne tadua mu na wasiesie no na wasiesie owuo ade ama oni kro no waye na gyan ma no hye ade hwe oreko amumuyo awo na onyinsen ehaw na owo atro watu amena na wafunu mu na ototo kura orituo no mu ni musuo resane abua na tifi na namim adru ne mpampam meda Awurade ase sede ne trene tie na mato ayeye dwom mama Awurade a owo soro no din